Enema edi ahimu wiemu no so wohwe sunsum na wohwe soro na ahwe famu a enema edi ahimu no ya hwe ne meyi a ebeduru me nipa be nipa no efi se esum aduru oman no enya bibia se efi akoman no ene enema ye tibi da ene be wiase enema ye huru bi da ene ye huru enema Ghana ba bia Ghana aduru no aduru sum o sa ho kire nko a onti ase efi se musio aka Ghana mai momye mpe ho pomasibre bi enya kasetwie ni wei na asantefo na achemfo na nwurafo na mfantefo na wanwanfo na sirifo ta kasafo no fofo momye ntontwere na ye mpe Ghana ye man pomasibre adeshimama mamunyina ha ade ache ba kubiem ade ache nesere che nru a musomfo mo ade nyina na oya ade kese konkro ntano Okomfo na ene misali mo di ehyiam biemu ahwefo ye da munyina sesem adoma boa ye moda so ekura ye kakra sebiemu sebia nya ado sebia kafrache ewiase oton aduane na si anto a eyeka se ka se sebe ye nkyerɛkyerɛ eka Tete sem Abakosem Adumankubasem Sumsum Ahintasem na se ahwefo ma anhwe ne mo nti a eyekwa de bia mi nya kanda ensoso na mata ma ekese edamase na yesashiem na no engrofo ta aka kasabi na no obiso de video be sende me na video o de sende me no ne tenten ne tiatia na se kasabi ewo ho ya yeka kasa no ye feno Asante Nkai obi kura se asante po ye nipa bonefo ye ni nka ye ntina ye ma ye nya Asante Nkai no meni ampa to nya sanete kasa bia ye na nanom kan de to ho anaya kan abeduru na ye ka no e wa se kire ose e wa se enchechemu ne wum na mebe kire bi enti a Asante Nkai no e baaye kafrache de di kana ahwefo de mesremu ane se ewiase asempa eyetia yenka na tententen ena de onim papa no wanya no so yebone ma no panyine trafie ma nkwala we na kare ka na kawefo panyine ka hu bi saa so na panyine trafie ma sefranfo kire abofra no kwa ya wonfa so se de be ya obetibi de abone bra enti de ama me ka kosia ne se wa wonim no kura no wa ma nipa na hunu no kura no na de be hinta no wa ya bofomso ne santi no ma adasama obi ante se sa opetete sem opa Abakosem Adumankubasem Sumsum Ahintasem amamre ne amane a onya ne ba bia jesana na kase TV enti bonu amane na uni aso fanko adwaman so afiefiem ensukwa so na adasama obi amfa entun kotokuom onfa bi enya nantie na onfa mo ne bra efrise ewiase asempa sebe ya obenya pa Tete sem Abakosem Adumankubasem sie no ehwo na efrise obi be ka kire wo eyesuahunu ohwera na kase TV na ode aye nkyerɛkyerɛ obi be ka kire wo obeka na obeto papa so efrise okitebo na okutresidin nenso onsa honam obi ane ne nkrabia obi ane nsebre obi ane kwaya Odumankubasem de ba asase so ne de obeye se opese ompe Odumankubasem trimupo ne nkyehye edi onyankopon nim fese obi a ba wiase no o ma me wu du ebe be ya driver for ebe be fitter for ebe be minister ebe be magistrate ebe be lawyer for ebe so be wudi for ebe be trimode for ebe so be akrom for enti obi ase obi a wo de oba asase so obeye nemum ebe be fa enema wa asase so seble ene nkrabia mu asem na meka na de meka kosia ne se ansa na no wa obi wo a enene da edikaya o hwe na nakase TV a otie na wo ya de kese entimia subscribe share fama unua na unua so enfama unua efrise se wan subscribe na wan fama unua na wan share na se wo de asempa esie unua wo benya sutwe o kwakua mochie ni efrise wa mani pa na ehunu no kure no fisa no kure ka woi eye den no kure ne ka te se hirimunwi upa atwo hirimunwi he eye yie na enso ka no kure a eboawo sebe no kure ka woi o ka na ho ato fi se adufudia de te sa abrobe
e so ntuma mu na wo uyi pia na ho ato eti no kra kan ye ba ko pe na adufudia dia so te so onwam takra eti bi nua se wan subscribe na se wan share na wan fa ma wunua no wa ma nua hunu no kra asem no a wo no wa ye bone fi se wo do kra na sie wunua no mo am bible no wo se de onim papa na wa anya no eye bone ede ba no me da se na Asante Nkai na no obi di video be sande mo sande mi Asante fonye enti ene ye ka sa Asante Nkai nyame mfa wo bone nchew Asante Nkai de ba yeni opanyi bi ena one ne yonko esanye oyidi ne yonko ne ye ne papa koduru pempen so wi atiro nipa no e de bone ni tua de ka enti esanye se no ye santini ana ni nua no so yonko de so santini ne ntino no se mi nua santini pa na ye mi sei mi nua me ne kakasa ba ko no ye sei se mi nua Asante Nkai Asante Nkai na obi ntiase ebi kura de aye kasa enya no kweda me ya santini etimi nua santini ye bibia me ka Asante asem saa na wo so ya amurani wo ya kwantini wo ya potoni wo ya manfrani nesa wo ya amurani na wunua amurani yo boni a ana wo ya papa bi no onso yo boni bi emfata de obeka se me nua amurani bi de odi aye mi amurafo so nyade enkai etisa amurani yonko amurani bi ya ne papa nesa wankai nesa wa ye boni a onso betu akase amura nkai achemo nkai ebunu nkai emfante nkai wala fo nkai mosi fo nkai wati ase enti obi afabro nya ho dia wese di de ama me ka sa asem we a me dia betumu no obi di video bi sande me okeka nsem basa Asante fonye Asante fo ma me ka asem kire wo enya no kure da onipa bie ne wa owon kaye e cha Asante fo onipa bie ne wa owodo e cha Asante fo onipa edwene ahoho ho ma me ka asem kire wo unu nua santini unu Asantini ene manfrani bi nya asem a unu Asantini beto ko dia danse ama hoho no ama onu anu yonko santini onu Asantini no ye do ato biase if say ye do hoho ye wotima ye ni ma hoho ye wodo hwe enka na tete wo no ye papa no bi ekofa asebe amanfrafo bi firi ba bi bai na odo mbae no enam se odo wo nti na manfrani na odene bae be ye ni kokoo ma no wa ne birthday ni enka na yesi odini bedi debra nye leba wo ene ne leba tete wo no ye kan debra yesi odini kodi debra mo ameka nyamu ndene ka kosi one manfrani ne betena ya obedi ni nchen debra oye pani a osom no ohwe ne subani ade no mi fie yi asase kakra akada ha yi woto chechiri wakura bo prebuo ebesi ne saa manfrafo no ene oma be ya dehye ama omo a ne sebe obi ya dehye na be yenkoa ebi mumpo ya sebe papa ya ye Asantefo ye saa manfrafo no ene amanfrafo no abefo ententa ene abawia sinti omo dia beje abusia na japade omu fie afiri omo nsem enka na eni o nipa bi a nananom etu bata ekofa omu firi ba bi baaye ya sabe odon be so won ne yefra omu efie nipa me ka tetesem me ka dman kwasem me ka bakosem nananom kofa enkrofo firi ba bi baaye ya enam se sebe minya yimu nyam papa mu menko kai nipa ya nti no menko kase ekofa nipa firi sei baaye enti edo mo baaye no e mo be so nananom e ya Asantefo enti na efra omu efie nipa enam edo a ene tima ene nkaya na nananom wonti no wono omunya ayonkofa duru pempeso a empo omagapade bi mpo ene efie nipa no ebi mpo abaya adesi ama akonwa edafie ya adesi konwa no efie nipa ye fra omo sebe enkoa no ene enkoa no fie bebere omo abaya adesi ama omo ya adesi na abaya enkoa ama omagapade ya gya konwa firi omo nsam efise Asante wodo ye wonkaye
ye wotema ye dwiri kwa akiri ye kasa ye to ana ye se obi to ana o kasa wo do ani to bibi me nua asomasi ade ani pa asomasi ayemi se nyema me asomasi bre bia atwom papa ya wo ye me papa asomasi papa bi o me menhia no me papa Okomfo ye Agyamfi enye wono enkamango enti ne bakobra kase aye me bone Okomfo ye Agyamfi ade bia wo ye me Asante ene ye won kaya ye to ana ye kaso bi to ana odere tu bibi okai bibi okai se bi asisi atwam okai bibi kai ne maasie ti Asante won kaya papa ti ye kasa Asante Nkai eno ncha Asante fo yiri pabonefo ya obi afabro nya ho wi sadi wafabro nya ho wi akoko wafabro nya ho wi krakase kan 7 samfu ya emfata sa Asante fo nye Asante fo ni Nkai enu nti ne kan se Asante Nkai no amrani ti bikase ekakase bi wose de amotomo nyono se de obaka ne bibia wose ni panye na ni panye enti de yonko amrani bi bone a wo ye enu nti ene wo sa akasa enti so obi ya amrani na de yonko amrani ye ne bone o kase angunafo Nkai me nua amrani na ye bi se na je sa angunafo bi aye me nua momfa ensem bebre emfa nwurawura ensem keka ensem bi nyubo akutia emfa nye videos ni ade ena YouTube aba Facebook aba enema Instagram na sefo ne nema me ntimi mbodi aba be fontentan kasafoni na aba nti obi asori ayese nkwaye adwo anusiri bi asabi nom obi asori akotra internet na sabi okeka nsem hunu ensem emfata ensem fo ensem owonim obi tikwati mbosremuka tibeke kansem bi edi guni ni ahofia sabi oni master mitiri ne nan oni me nkonpo menka emfa entumi hu menka emfa mprezi Asante traps ni gina ofie no won kaye adwene nipa ho ewo humoblo ewo tema sa Asante fo asempa na meka kiro mua ahwefo a mo hwe mo pa mo asema meka se mo beka no kro wo twadi ampo kokroko ene ye nananom abosoma nim pa asema meka se me boa ka boa ye wa Asante mem ha ya okwa Asante mem ba bia ye wonzongo ye wa ngura Mfantini town ye wa Mfantini town ye wa Amuraga junction ye wo Mosin zongo tieni yo nanano ye wo trab bia ewo ni nzongo ne bro no ewo Asante mem ha enso bro no nya se omo kwalati o ye ni Asante fo na omu nyina neto enso enye ye enye ye tai efise ye wo do obi a wo ne fa hodie nanano mo dwene ko duru ba bia na mpo adi mpo ba bia na adi wo ho a ye duru wa na nkura ewuro no adi ko de na manama ko de adi na adi ne sa empo ye wa adi nkwata no so eni kwaye bi mu o ene ni akura bi ase o ene ni tokro bi amu o ewo kumase blono ye fle ye oblono ben sebe so wo hwekura ade nkwanta kura ba bi ewo ben amakomu ekoben manhia mpo ise amakomu ni manhia ekwa bi awa eye ekrono eye anamo ye nanteko ade aboa mpo ye wone nkwanta ade nkwanta aboa ade nesabe yedire di agro ye kaya de no e de ade na ato ade nkwata inside Kumasi sabe brono a opemso ebe ho me ka opemso a kafra me fra kan Asante hini ye wa ade nkwata ade aboa ade o de wono nkwata ti Asante e won kaye papa ye dwiri nipa ho ye dwira foforo ho ye ni ma wo ho ye hwe Hoko bi etibi tukwai ya oda abontere basabasa santini hu no beto ko fana mana ba bedafi unya le baabi ada wo ya owo na tukwai ko baabi ami tukwai pa baabi wo ko pa aduane kwai ma bi ni ya ma baabi mpo no wada wakonta baabi kura da moto baabi ko udi agora ye bekum ye be pai Okomfo kum enso ba Asante mem ha kageti akwadi pada ho
abontere the tank of first to any bi anka no what wo container it man for no dem o valanda obeto se dai da honko ade a ye wa ho dai ye de baba ho na amana dem konkra haya obi store edim ye digiska utieska and what obi store edim abra wo di paper na ase ho ye digiska enso asante memu a ogru bi da ye won kaye ye wodo ye wotima ye won moblo ye dwene adwene a ni adwene wo won ni adwene sebe aboa ho ye obi akoye video bi keka nsem enye bibia edom eni saloso ntakrache enye papa ewiase empa famu enyimu ye mfa nko ba bia mum ye nya sebe kasa fi kasa tantai kasa ensem fata kasa ede ntokaba kasa ede papa mu ba kasa ede ohawo ni amani hunu ba kasa ede okon ba kasa ede emfa enkabo mu malo sa kasa tantai kasa fi mum ye turu nyina ntum le wiase ye nyina ye ba kope ye fa wiase mfa nko ba bia o so yo ko a wotawo udidie eyo obi ya ona ye mumpo yo obi ya elipa da sani ebrebi obi kaka asemi asante for de mo de ya me mpese me ko deep how enye papa ofa sa ompe tete Israel eni asante se para na kajo opa go straight to the point na go to deep pa na ko hwa Abakosem wo hu de America na fa wani tutu nyema bi na keka nyema bi bom mesre onyankopon na bo bibia onim de ye ena oye obo asante onim de ye ena obo osirim onim de ye na obo mfante onim de ye na obo achem onim de ye na obo tachiman onim de ye na obo obolomem o papa yi onye mistake da onyankopon onye mfumso da odu obi ade ama no de o de anyame de ma wo no papa me ne tibi tro mo me ka sebe trap we sei na sebe be ka kasa fi na de abetwa ma wo onyankopon ni de ye obi ade ye onyame hwe wo so ene obobre ene ode ma wo me me kala nyame de ma me bi nipa tuntum ta na nyame bo me santini bi wo so ye nipa kokko ye nyame de bo no kasa me ka no nyame na de ma me nyame se me nka me se obi so sebe okakasa hale kasa oputo u ntimi mu na bomfia ono so dia onyankopon ye de ade ma ntimi sre ya mum ye nyae kasa bi ene kasa twitwie entokwa wo ba na trabu no kasa tia na akofa pon na mesre mo enye papa ye nyina ye nka mum ne Ghana se se enema ekor Ghana enema nko yi ne mpe Ghana solution kwa ye be fa so a ye ho be ye dai e be toye ye be fi atuba pefla if say enema edi ahim owie mu no so wo hwe sunsum na wo hwe soro na ahwe famu a enema edi ahim no ya nhwe ne me ya e be duru me bi nipa no if say esum adu o man no enya bibia say efi akoman no ya na nam kai tete atempo no ne bia toto na kwam da na kwam kron ene eniema ye tibida ene ba wiase eniema ye huru bida ene ye huru eniema Ghana ba bia Ghana aduru sum o sa ho kire nko a onti ase efi say musio aka Ghana mai meka ye kasa kire sebe banyansafo me bia meka kosi yo nim sunsum asem ye sunsum asem ye kan sumu no onim wie mu asem no ra de esoro ensankyerene eye na wote asase ya akasa no no onim enframa ebo aw ensam a ekafa mu a Ghana o man ni nyina yie ye gira ko ano ye gira wuom efi adokro o man no boni a ensem fata ena ekoso pesa mi kumnya atiri mo odere asisire twitwa onantiri konkonsadie atiri mo odere oba no oba no one ne da bema no one ne da
abusudie ana ka oman no eno na mesre mo me mpa hope masibre bi enya kasetwetwe ni wei ana asantefo na achemfo na nwrafo na mfantefo na wanwanfo na sirimfo saa kasafo no fofo mo me ntontwere na ye pe Ghana ye man po masibre enura fie enura eye enadwo enura kosie enanu fiada sesia ayon ross omutu ma ko 66 no no me adu ayon ross 77 million aka 3 million na ayon ross 80 million ene ehwa mi ko pedro on se fade mi ko penlo e wo wawa se amba duru fade e ma na tonton e money ade o station wo anwa 15 million anwa me se da be 10.5 ana ma tese ese aban no kwati ni egu sa na nkofo tika wo mi de binim so omoboa anwa 15 million 15.5 iron ross and anu ya kanofia ha 35 million February no and iron ross omutu mu ko 66 ya na ya sie de no and anu fia da ya iron ross 77 abusiafo mu amu si dai mu amoto ne ma same boa monka musio aweho aka oman no eno na bomi empe ne fuma sibre ekwa ye betima ko yanchi na busudie efi enkekaye edem aka oman no ye be so no yi musio apa musiefo amafiri nyina akwa tirikiri na oman na tima gira na aso efiri se obi pew na so onya usunsumu a owieo Ghana sunsumu no oman no atonsuom ye wosum me na make asem chewo ye onim fom ye onim sunsumu asem no ohwe soro no onim de esoro kasa no ohwe asase senkyerene a ekro no wotie mframa wo hu mu a oman no make asem chewo isi beduru baabi no wa hwe yempa enipa be no enipa no ware abra eya pusudie ifise ye ma ten oman no sunsumu no ye dasumu asempa na meka kire mo oman wa nyama ekoso tisia no Ghana meka asema che Ghana oman Ghana sunsumu no ya tonsuo oman no esum aduru oman no sunsumu asem na meka kire wo sayan kai nyama bi ni yankoyanchi akohwehwe kwai bi ye befa so a malamfo meka asema kire wo afẹ́ na nipa bɛ huna mane simple na meka cho o de first side de nso nka me meka asema kyerɛw ne boska buka o binim ga meka kosi free say awrewreboa na tia na dwoboa kasa asuo ni asuo na ebo ebon ne bon na hwa ni na onyankompa satie so kasa kyerɛ bonyitirefo a ɔte na nso ɔte na bebuom onyankompa satie kasa kyerɛ bonyitirefo a ɔte otubra biam no dini mfaso mu akotaadeɛ ɛndia meka na de sabio yɛ da nananom o etie nananom kasa yɛnim de ɛkɔ ɛnim de ɛba ba bia ɔman no esuma yɛ duru mu no Ghana sunsumo atosumu eti amane a yɛhuru nyinaa no obi amfa hye obi awo amane a Ghana yɛhuru obi amfa obi asɛ ɔman no sunsuma yɛ dai ayira ɔman no sunsuma ayira do nyankopɔn papa yi enenim de America efisɛ ewiase onum tabua fa hwene na kyerɛ wakyere kwai odo nsa etie kyerɛ wo yonko sɛ hwe yi a na nan na aka no so bisa wo sɛ na wo so ɛ de bia meka kyerɛ wo ade bia ni pa bɛyɛ asɛm bia bɛka ade bia bɛyɛ bia no ɛda ho ɔtwɛ wo o ka asɛm na ɛyɛ kontopo ɛnyɛ no kora wo betua so ka ɛbɛgyina wo so twɛ wo de bia meka kyerɛ wo Ghana sunsum atonsuom Ghana sunsum atonsuom ye be huna mane a ekyesei
Say yankai yanti yanko penye maybe any so. Ananda near maybe Anan Quanta and Yimusio and Pabusio for Ankanyama Bonnie Bia Gosumu. I'm a small Gosumu. I'm behind it to be the cattle place there. And Chibia. Gonna have a sofa with money. There, what did they comment this? Think of it, yeah. There are many parties here. Women can't take that Polo. The Sankofa, the Sankofa way. Dinchi. Bedamasi, the Mislamo, Abamontiasie, Yan Papemu, Yaya Yimu, Yaka, the Sabia Musabenado, Play away, we Bakwa, and Ebu, Chokabua, Nibu, Ebuna, Yamislamo, Omobiantiasie, don't know Biakuma Sodium. Bedamasi Baba.